I mean kind of quotation. And on the year a year you also bomb pie this week into choro quotation at all. Choro quotation at all. Luke chapter 21 verse number 36. Yes, at 34. Was a munsham huyi na pucha ene nsabro ene enkwan hu niema ehu dadwene ne haw anhye makoma so na edam ametom se empofrim. Iba chomi se kan bi o say monhwam huyi na pucha ene nsabro ene enkwan mu niema hu dadwene ene haw anhye makoma so na dana ametom se empofrim. 35 na ebeba wona wote asase so nyina ani so. 36 enti monwen tie main ayine ni we enti monwen monsere da na monya ahoden ade adwane afiri niema ereba nyina mu na makogina onyankopon ba no anim. Esa kan biem enti 36 enti monwen na monsere da na monya ahoden adwane afiri niema ereba nyina mu na makogina nyankopon ba no anim. Enunti ene our revival no midnight prayers no this week so team ya dey bomb pie no ye bomb pie for extra oil engosra yedi begina engosra yedi bewie engosra yebetumi dia face dia eba wiase. If you say enema eba wiase this time no we are for enough from enti so person will join the prayers ni bia obi o wa akomche no obetumi atoaso akosisi de beko iglawa boaboa ho obetumi de we aye exercise enti obia wo life bia pese this week obe join the prayers ni bi midnight no Ghana 12 a.m. midnight Ghana 12 a.m. na America satam na bob 6 as 8 ewo ho nti countries no na UK so satam na boho 1 ba bia na ne time nti yen nyina ye behia ewo lie ya so wa utie audio no all powers TV ewo Facebook and a radio no so ye app oko Play Store no akọ download all powers online radio na beto phone so and so bit my join here ho and na person ye do ka all powers WhatsApp group no so a ye bit me do washem time no so e be send the link na mo alert. Last week erade man nsa so na too much na me gidi sa afi iglawa no e be bra dwen ntiase so nipa benya wogye nipa be free sum nipa be free amenem so henra interviewer ye ne notness ni ye ya ba missionary worker ye be kona ubemu se Satan ni tirimo den papa brano ni tirimo den chese oni doba bia owiase ono akra no mo krim se ne mano wo mo no how we see treat wo mo very painful very bad to extend say posum timi ka kire ni pa say men shata the rest of your life men shempa the rest of your life men dware itimi ma enipa eda sore na efie ba ko mu nipa nyina obi antwetwe ne se obi ade ntasu okotigu koramu obi ahohoro na nimgum ni wia ide anu aduane amomodi se bosom ne se wia na akokọ antakra wono ho yede na anu aduane ayam de aka akole na ya jam bibiti se bidie ne de nkyena fra ne nipa ma ede aduane ibomudi Satan tirimode hwa ne hu na odi nipa ma gum ewo wiase hwa hawa odi nipa ma agum ewo wiase o se sa amane hunu kro ya na odi munnuam nyina agum se wo hunu sa amane hunu kro we na odi nipa nyina agum se wo hunu
hwɛ ababaawa tumi tena ase na ɔno afa dua ebi de pen ebi de ɛboɔ ebi de pencil na ɔno ade wowɔ ne ho na emu gye pram no ɛbrɛ no so sɛ Satan so wɔnya oni sei ɛwɔ sɛ ɔsaa yɛ mmeranteɛ a ɛfa wɔn ho bɛrima ɛfa bɛrima to a nipa no wuwu nanso ɛnam nkoaeɛ a ɔda mu nti no oni bibia ɛkafa ho hwɛ ɛdam a ɔde ato nipa mma so nimbɔdam ni bi ɔboase ɔne ɛdodɔ ɔne deɛ ne sɛ ɔdodɔ saa ɔhumi ɔdɔ saa ɔbɛba no wadɔ wo mantam fɛfɛɛfɛ nimbɔdam ni baako so a wɔso nneɛma paa physical yɛde nneɛma asoa no na ɔde nam ɔnsoɛ hwɛ amanehunu a ɔde nipa ma egum adwamammɔ a ɛde HIV agu nipa ma so yade ahodoɔ nkoasom uhunu typical sɛ ɔde nipa ɛkɔ kyɛ sɛ baabi a nipa ɔde nipa ɛnam wɔ asase Yesu no koraa no ɛyɛ more than hell na yɛ bɛkɔ koraa no ano ɔden kyɛ hell na nipa no bɛsɛ ɛfra asase so akɔ no tebia ɔde nipa ma ewuram ɛwɔ wiase sister a woyɛ han wanya adom wanya nkwa deɛn na wode yɛ ɛwɔ wiase Satan tiri mu ɔden ɛne nneɛma ɛba wiase no ɛdeɛ Awurade ma yɛ huhum bebrebe wo Kristofoɔ bɛhwe ase na ebi so koraa hwe ase dodoɔ na ahwe ase wɔ adom nim dodoɔ na ahwe ase wɔ adom no hu na hɔ nso ahwe ase bebree gidi atɔba ha ebi aba bu ebi san wɔ n'akyi ebi agye ni sɛ nyame koraa ni hɔ ebi ahwe ase wɔ mpaebom ebi ahwe ase wɔ akɔmkyini mu ɛyɛ whole lot enti wɔnam ɔyɛ adwuma anɔpa awia anwummerɛ ɛde esu ne awerɛhoɔ mpapaamu ɔtan ɛne atete ewura nipa mbam ɛne musuam ɔde ntitimu ewura nsɔle mu ɔde ntitimu ewura ɛnamfuo mu awarefuo mu emusuam everywhere. Satan is causing confusion. If you say Kristofo akɔna no atum nti nɛ baabi a yɛhwɛ yɛ asɛm no yɛ Psalm 40 verse 1 ɛhɔ bampaebɔ ne de Luke chapter 21 verse 36 ɛna bɛbɔ sɛ mommɔ mpae na monyɛ ahoɔden a mobɛtumi de agyina nti na ahomakye mesoro mɛna obia just 2 hours prayers very hot ne yapɔn obia mmɔmɔden sɛ ɔbɛba bɛbɔ mpae ne bi wasɛma mu nyae mpaebɔ da munkura mpaebom kɔsi sɛ mɛba mommɔ mpae o na mankɔ nsuhwem mamombrɛ ɛwɔ mpaebɔ ho da mommɔ mpae kɔsi sɛ biribi bɛsi pray until something happen ɔsɛ Elia yɛ nipa te sɛ ɔbɔ mpae sɛ mɛmɛ nsuo ntɔ na ntɔ ɛno nti atenefoɔ mpae mu ɔden yɛ nneɛma pii fervent prayer of a righteous availed much ɛyɛ nneɛma pii ɛgye nipa firi sum mu ebubu nkonu ebubu mpokyerɛ saa 3 days prayers we ne testimonies a aba no na yɛpem akɔ yɛnim nti mesrɛ wo sɛ wote yɛ nka wo die so na sɛ page so abɔ nua bi amaneɛ ɛfiri sɛ Awurade wɔsɛ baabi a baanu ne baasa bɛka bom ayɛ anokorɔ akasa wo bibi ho no ɔyɛ nti ebi mu nya ayaresa ebi mu nya breakthrough ebi mu sɔle fira hweaseɛ mu ebi mu ani bɔ mu so biem Awurade dɔna ne wo mu ne dum yɛ na ɛsɛ keka ne ho biem no nti Awurade ɛnam yɛ so de revival bi ɛba wiase a mmeranteɛ ne mabaawa de nam yɛ ne ani ɛdene ɛbɛka Nyankopɔn asɛm abɛhyɛ nkɔm ɛprikyi akɔ aba wiase afa na nyinaa na they will shake the gate of hell omu be shake asama do apono. John Wesley said he need only 100 people who fear nothing but sin and desire nothing but God. They will shake the gate of hell. Enti say nipa ne yeboro 100 nipa ye wala yeso yeboro 100 ye betumi aka bom na ye suro bone na ya pewrade nko ye betumi awusu wiase because nipa 12 betumi stand there awusu wiase spread the gospel ama the whole world be edu ba bia
we are more than 12. Yes, you bet to me I stand it. Will you feel I shake the gate of hell? You bet to me I stand it. Will you bushim I shake the gate of hell? You bet to me I stand it. Or boss I shake the gate of hell. You bet to me I stand the UK. I shake the gate of hell. You bet to me I stand the America. I shake the gate of hell. You bet to me I stand the Togo. Baby Biara Uti Saudi Arabia. Baby Biara also you can stand and pray and shake the gate of hell. Na enipa enya hoto nti enne ye bon ka se nyame ya adoma bo modern na ebe joining Bible ni bi bisi bibi wo mu a etwa se eba abo ntene onye Satan dia nti memu wani nyini da emwani nyi da se ubetie Satan na wa feel comfortable e wo fornication wa feel so relaxed ewa atrodim we feel so relaxed ewo enem oboa oniema be sei babra bono ebe sei oboa wane ka che o se bi enye yida yanko enyum Psalm 40 ene eye da ye sheda na se dem fampa bon shase o se twen na me twen awurade na wo ya aso emaame na oti mi sofre oyi mi firi ose ya amenamu efiri ateche mu na ode me nansi obotan so o mama na mo tintim yi na ode dwom foforo ahyema no mu ma ye nyankopon ayeyi dwom nipa bebre asuru na wabata awurade ho afi mamensa enko machi verse 2 no ena ye gina so na oyimi free oseye amenamu efiri atechem na odemenan esi obotan so oyimi free seye amenamu na odemenamo esi obotan so ene yes sere awurade se obia wutie mi ena no payi minim amnakoa oshem. He brought me out of the pit of destruction, pit of death, pit of fornication, pit of pride, pit of anger, any kind of pit bia okra ishem. So wo de watumi apia eseminu mi no so se yeto asoko na won so ogu saa amren ene eye wa wo de nyame ya adoma ochina ye beko afoforo so on say Joseph life no ye de no di kan koto say aminem senka ye kata no so ne yakum no Yesu the same thing ye de ne koto say aminem senka ye kata no so ne yakum no ba Bible say honhom bi ne nyane Yesu Kristo free sa awufuo no nto say se honhom nyane Yesu Kristo free awufuo mu no se etimo ebe nyane mo so munipadua ewu ni bi ya Yesu from that pit no ene okra bia wo page so wutie mi a wo kra no feel comfortable feel secure ya garage no baabi ye de na to prison bi ye de na to amena bi mu a okra no etete okra ni ni awurade mu anigi biem oni awurade mu ahoto biem wo hunu tse opagya nani a ehu obia enne wase oyimi firi sa ose ya amenanim na wode manamon esi botan so the rock of ages eye Jesus Christ na wode mi si Jesus Christ so enti ono ne tete botan no ono ne fapem no he is the rock enti wase oyimi firi sa ose ya amenanim no wode mi si botan so se wuyi adwene firi nsuo mo ho na one preserve no ida sa wo hye ne nkyene oche otutu onoa anade hye fridge ma wayi ne kwa ebesei enti we yi ni free say amenanim ye kire ba bia ye sa position de ni si Kristo Yesu so se na watumi afiri situation na wo mu no ebia edwamamo ne ma wa tension na wutie no adamfo boni bi ne ma wa tension na wutie no do koto sa amenanim minim kwan afa so a fall into that pit
sɛ watumi afiri mu a ɛwɔ sɛ wosɛ bra Paul awurade snatch no from the word no ɔkyerɛ ne deɛ wɔnyɛ ɔkyerɛ ne baabi a wɔnkɔ ɔkyerɛ ne deɛ wɔnkɔ hyɛ n'ase ɛwɔ sɛ wopɛ obi a ɔyɛ honhom mu ni ɔwɔ a heavenly mind a obetumi ɛne wanante ɔyɛ honhom mu nipa a obetumi apusu ama ɔkɔn no wiase ɔbɛmo wa ɔkɔn adɔ awurade ɔde owura ne wani bɛhyɛ awurade mu a obetumi apusu forward nti mistake a wadi kan ayɛ no sua bibi firim deɛ na wusua firim tu anamon foforo bɛ na wo sɛ tu sɛ mensa nkɔ saa amana ne mu biem mensa nkɔ saa ɔhaw ne biem mensa nkɔ hyɛ saa nkɔ afie ne biem na metumi enya ahotɔ the rest of my life nti bible says ɔman a na wɔte sum no ehunu yesu no ɔnani gye fi sɛ han bi pie ma wo ɛma wo hu baabi a wɔhyɛ ɛnra maame ne yɛyɛ interview no na me bɔkora afono me hunu sɛ nipa ebrɛ wɔ asase wɔ so obi wɔ hɔ ne deɛ hyɛ ne ho ontumi nka nkyerɛ obi a obi wɔ hɔ a ɔno nko a ɔyɛ sɔfo ɔyɛ asɔleba ɔyɛ panyin ɔyɛ akora ɔha wɔ namu no ontumi nka ho nkyerɛ obi a ɔno nko a ne nim gya no sɛ de hyehyɛ no ɔno nko a ne nim amanana ɔdam no ɔwɔ limit bi a watumi aka abedurba deɛ ɛwɔ no na ankasa ɛha na ankasa ne deɛ ɛhyɛ ne mu ontumi nka ɛnɛ anɔpɛ yi sɛ wobɛbu nkotodwe wɔ ɔdan mu hɔ na wasua bɔ awurade mpae abɔ awurade din asɛ ne sɛ awurade I'm tired of living in the church but this is the time I want to live in Christ awurade ma brɛ ne asɔle mu tena afei deɛ mepɛ sɛ metena Kristo Yesu mu awurade ma brɛ sɛ ma pretend ya akyɛ te sɛ deɛ mewɔ asomdwie nso menni asomdwie ma pretend ya sɛ deɛ mewɔ anigyeɛ nti awurade menni bi awurade mea mehunu sɛ mehyɛ baabi a mekra ɛbrɛ ɛtete ebrɛ ni nie bo Yesu Kristo din wɔ wo dan mu obu nkotodwe eka kyerɛ wade sɛ awurade sɛ ya amena bia medam pagya me pie minim sɛ awurade yɛ mpaebɔ tiefoɔ yɛn nti na obewu yɛ botan ne sɛ bɛma nipa nya asomdwie wɔ wiase o yɛ de ahotɔ ne home bɛma nipa ɛno nti ne yɛnam baabi a yɛkɔ yɛfa nkurase radio so TV so nyina sɛ wiase ebehunu han no wiase benya ahotɔ wiase benya akomapa wiase benya awurade mu gyidie wiase bɛsa revival biem ɛno ne yɛni so ade mu enti gradually na awurade de yɛkɔ kakra onyane awufuo ne bi onyane wɔna wada ne bi onyane wɔna wasan ne bi wɔna wabrɛ no wɔ bebree